me catch us a coach di me na kyerɛ sɛ na ɔnyɛ happy. Yes. Ɛnra unim sɛ meeting ɛkɔ so 4 players ɛna hyia coach Eric Tinkler ɛne Stanley Menzo. Okay. 4 players, they've been told. Some more demon or more bonnet dear. A bed. In fact, player back across there. He requested to meet Menzo. Okay. One player or a midfielder. He requested to meet Menzo and he told Menzo, say, I didn't die and I no more man call. Some meeting Aquaso. Minimum some other probes penny. The original Falaman. And Rechi and Stanley Menzo and Eric Tinkler, I catch the executive chairman said they want to beef up the technical team of Asante Kotoko. Now this is confirmed information. Akuma 87.9 FM. Pepe Suarez. Pepe Suarez media. Richard Sachampo me confirm the amount of Woutiam is Asante Kotoko assistant coach of Japan. Wababe Bazi say Fantini say Wabaza. That's Wababe Drew. Hey. And now our Dako Jachi. Asante Kotoko assistant coach. In fact, or your first assistant. Okay. And me baba shisha Kotoko. Omo technical structure na edi achiro. Nice one. Edwa ha. Panyimfo nyam communicating from me binom bat. Ewa ha bu so panye be ho adwuma. Original. Amount. Dia tie nie. Ship dealer be kaze di wom nie. Am je pesa me jambo. Richard Pepe Suarez the Falaman. Hwe ya nam pempi no odi adwuma ede ma coaches a. Omo first assistant ne ya no mo pobi onim no na nante ache no na adwuma ache. Yes. Esi ba bia James Kosiapia efiri Ghana ekwaji adwuma wo Sudan e na ofa Ignatius fosu edi nachi e no de ko he o ya assistant coach e de ma the Sudanese national team. Yeah. Or the goalkeepers trainer kora ko. Empempi no fa coach of Japan ya no mo assistant coaches a wa mo ani omo nam no mo ne omo ye adwuma. Eric Tinkler the Kotoko head coach. Oh, owura bia Japan on na nante ache. Okay. Me pacho oba yem page ne so we a picture taken at Adakojachi. Yem fast credit and farmer sports in Iniesta. Wow. So this is a picture taken today, and then Thursday. And asa ore e ba Asante Kotoko training ho. Okay. And to confirm to you that indeed he was there, we assistant coach Edema Asante Kotoko, first assistant coach. Fantastic. Edema Asante Kotoko Japan. Opanino one Tinkler aye adwuma pen. Okay. One no aye adwuma pen. Omaye adwuma ebra Tinkler ewo Cape City Football Club no. Okay. And omanante ache. In fact, ama impempi no this man ne philosophy to coach ni bibia no aye similar to opanya ne din ade Eric Tinkler. Okay. Opanya abusuapanya ya kana semi. Mame emfa ne din no emfa ma wo. Ya fa ne Diogo Peral. Or a South African new. Wow. Diogo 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 Peral. Earlier on, Ebra Dini told Janko for the Diogo Ebio free Argentina, Ebio free Brazil, Ebio free South America. Me pacho oye South African. Okay. Diogo Peral. He was born on the 9th of September 1975. Nationality South African. Okay. Okra UEFA license A. UEFA license A certificate na Japan. Ekura papano. Wow. Ya enye asem ketwa. Edino aye Diogo Peral. Okay. Na opanyino ni mfonyine na Kabiru Mohammed. Edi a 2 page no so edi ama mo hweye no. Japan. Pepe Suarez. Mamen fan to just say Diogo Peral. As I've already stated, on a Tinkler aye adwuma pen. Okay. And we a direct recommendation from Eric Tinkler. And komo yo mudi yache.
Opinino any Eric Tinkler a final agreement Emma the football director Ejitum Emma the executive chairman and so Ejitum of the Penyache. Okay. Assistant coach to Eric Tinkler for over 120 matches. Wow. Helping Cape Town City to reach domestic cup finals and consistently challenging near the top of the South African Premier League. So over 120 matches and we are managing together. And now say Diogo Peral one what as assistant at the opinion thing at the Eric Tinkler. Wow. Na abusiyeka 120 games enye games ketwa. Baby. See a fan say season no kra no bebo 30 games ah. That's about 4 seasons no. Yeah. So they have worked together closely and e wa dako jache no. Opanyin wa share adwuma se nya fe no obesha adwuma se. Eno na Pepe Suarez me bopini mpanyifo. As o bopini a na ubehu de ewum. The original fella man. Yeah, ubopia me a ubehu de ewum. Eti ma boa pia mpanyifo. Na mahu de ewum abuja panyin. Fantastic. So mpanyin aka se upusu numa na atene kan. Makote. Me patch Asante Kotoko technical structure this in the year. For the 2026-2027 football season, head coach Eric Tinkler, assistant 1 na the penyadu de number say me ma do any boss ke to be say production for filler time ne there. Ya na hidden. Ya na hidden. Diogo Peral first assistant order heka krabi for new heka to we have made man pacho. So second assistant no. Me pacho Asante Kotoko season ya Europe. Wow. Second assistant no Hamza Obin Muhammad. Or a second assistant and was as head of youth team. Wow. The original fella man. I'm surprised I'm a champo. Say Waheka crown. Yes. It will be Hamza Muhammad. A second assistant. Or a head of youth team. Asante Kotoko, our youth team goalkeeper trainer Eric Niba. And almost senior team goalkeeper trainer. All the two are working in hand. Okay. Kabiru. Mame ma mfonyini we answer Kotoko. Na omo opanyo ye omo TM. Ohini Brenya. Ohini Brenya me no kase o America. Ohini koye no. Ena Capito Amos ebae. Yeah. Abushaya kase Amos anso ewo Germany. Amos ewo Germany. Eno ena se o dia obeka teacher Boatin. Yeah. Or a former player at the club no. Yes. Community Kotoko for a page or na teacher Boatin. Enti Kotoko technical team na me hye kire we o. Fantastic. Teacher Boatin picture we mu one ni ba na gina ho no. Teacher Boatin no a midfielder. Yeah. Ball pen o. Yeah, or height pa teacher Boatin or height. Ball pa dia ma Asante Kotoko pen. Japan. Yes, sir. Confirmed. Opinion at the Diogo Peral. Asante Kotoko first assistant. Hamza Obin a second assistant or a head of the youth team coaching. And say they also actually as TM any teacher Boatin original Frank Boatin the deep part of Frank Boatin. Na Frank Boatin time all bako to ni na wako college of education awie chira de na wo se ko university iti na se no chira de Kumasi a minim so na so Kumasi aya teacher Boatin no wono so ewo in this picture Eric Liba and I don't know ejira on abusia panyi sabe champ Richardo Pepe Suarez the original fella man ma wie ho money adwuma yem koye ni wow some de maka jo se just wo mo anwene ho coach the assistant coach the dinner wanya no kra na emu unya fa plan nko ade Pepe Suarez ye bete we mutu ko South Africa na eagle na wow eagle na abusia panyi the original fella man abusia panyi sabe champ Richardo Pepe Suarez
yɛntoa so no afei memfa nsɛm no bi ɛmfa ɛmmerɛ wo now yɛnwuram ɛwɔ ɛnora game no ɛba so no ɛne ɛmu nsɛsɛ but ɛnnɛ ɛwɔ Asante Kotoko training ground so Kabiru mame abrantɛ ne din ɛde yɛmu ne din no ɛno no fa no to page no so ɛfa ma me ɛnɛ ɔba bɛyɛ training ɛwɔ Asante Kotoko aso yɛ wabusua panyi Okay. ne din no ɛyɛ Daniel anaasɛ yɛmu wode fa no bra na menyɛ ne ho adwuma ɛmfa ɛma yɛn ahwɛfoɔ no ɛnɛ On a down. ɔyɛ training ɛde ma Asante Kotoko Wow. wasi akan ɛde ama vision pɛn Okay. to ɛm sɛ vision fo gyesi mbɔ a vision gyesi na hyɛ ni wasi akan de ama Kimfaisa pɛn Okay. Kumasi base Kimfaisa Alhaji Mano. aberanteɛ wasi akan ɛde ama Nzema Kotoko Okay. so Kimfaisa Nzema Kotoko vision din yɛ Daniel Yemo Okay. ɛnɛ ɔyɛ training with Asante Kotoko na menim sɛ ɔsɔ n'ahoɔden ahwɛ sɛsɛ deɛ sɛ ɔmbaa ma bɛsɔ ahoɔden ahwɛ nti aberantɛ de de Daniel Yemo anaa Daniel Yemo abdwapanyi ɛnɛ wowuram ɛwɔ adako gyakye a ɔyɛ training Okay. ɛde ma Asante Kotoko abusua Yes, sir. ɛnora game no maka kyerɛ sɛ coach no ani ansɔ mmeranteɛ no bi performance ɛnora ɛhɔ naa no Kabiru deɛ no wɔ hɔ bra the number 22 shattered boy of Everetto ɔde bɔ saa ayi ho Zakaria ma boy supporters ne bɔgye dede kakra abjapanya wiɛ ya kɔ ayi Zakaria ni Facebook wɔ delete bibi ya Asante Kotoko bi afiri hɔ Hey. Zakaria Fuseni Hey. owuram ɛwɔ ne Facebook wɔ hɔ a wɔ delete bibi a ɛno ɛyɛ related to Asante Kotoko aka national team jerseys sɛ ɛyɛ a prelude to the ɛbɛba sɛ Zakaria Fuseni no ɛbɛfiri Asante Kotoko ɛno nti na wadelete saa nneɔma no deɛ abusapanyi ɛberɛ ne nkrabea ɛne bɛkyerɛ but Zakaria Fuseni Asante Kotoko player no mo a monim ne Facebook handle no proud to sɛ pictures aka ni Okay. ne unveiling pictures ɛwɔ Kotoko ne signing pictures wɔ Kotoko matches ɔbɔ wɔ Kotoko pictures ɔtwitwaeɛ bibia no aberante de Zakaria Fuseni wɔdelete ɛde afiri ne Facebook wɔ hɔ abusapanyi Ooh. na aberante no kɔsɛm no sɛ ɛnora ɛnyɛ yɛnkoa no yɛni anye ne performance nyɛ supporters coach no so ni anye ne performance no ɛnora ne attitude na sɛ no nkwa me boni din ka asɛm Yes. me ka asɛm ani nsa no na mmom ne attitude na ɔde bɔbɔ no deɛ aida sɛ yɛ sɛ mete fie na abusapanyi mate sɛ mewie program kɔ ama akoma fm fo apam me naturally wa me ametoto apapa so Yeah. Yeah. intentionally metuma toto apapa so Ampa. etina me busa sɛ bi abranteɛ no based on nneɛma bi a bi a wateɛ bi a nsɛm bi a wahuo because ɛnna deɛ Zakaria Fuseni na menim no abuja panyime Zakaria last season ɔbɔ Kotoko na matches bi amfa nyina no na me defend because menim no wɔ Brekum Chelsea menim wɔ national team mu menim deɛ Zakaria Fuseni ayɛ de ato Yes. ti sometimes oba team na first year fast but no kra no ebra getting to the latter stages of the season Zakaria ebedane a mainstay with team na so panya obo kakra pa Yes. but metuma catch us say Zakaria Fuseni goodbye to Asante Kotoko no enra meeting plus 4 na me say Stanley and Tinkler she no ka ho Okay. but enna de na asie so wa delete Kotoko bibia free ni Facebook ho no
twanam ato fufuo no so na asankwan kakra gu ho twanam ato fufuo no so na asankwan kakra de gu ho sɛ abranche no bia ne kotoko bɔ no obisa panyi wabɔ awie bia wabɔ ne kotoko no awie ɛno Zakaria Fuseni ɛde abisa panyi me de tudwa ɛde ama no ɛnura Johnson upon Owusu fa Johnson sɛ yɛse yɛka sɛ nsuo boa no agye atom sɛ boa no adeɛ Johnson mmɔdemmɔ na wɔ fam paa wɔ berɛ a serious observe ne no na Johnson mmɔdemmɔ no wɔ fam ɔka players na coach no ɛne ɔmo adi nkɔmmɔ no Johnson ɔpɔn abisapanyi still Yes. man was sitir abranche de din de Prince Badu Isco sen na ku eya ka branche ne still sitir kotoko no anhwa abranche no entimi entoa so emfa emfrio abza pensa me jambo Richard Pepe shall read the fellow man. Me try call bi afri Rene Hedink lawyer no. No wa confirm Mrs. Sikana tom and tom. Okay. Sir oya aware sir Solomon Agbesi in this studio this same microphone atari am send dan na menkai ana me catch us sir my nhwehwe mu bi na branch no contract on has one enya the professional contract ni na yinim no Yeah. and ya ateni dia dana me GB pa nanu amukọ world cup na branch no oho camp obi no me catch us say go wura mu kra so e goalkeepers official you know ko nka FIFA ntua sika ma has because a branch no has any a professional contract so called. Yeah. 2 weeks ago, as a 3 weeks ago, Thursday, I'm catching us free Ghana. I could pay him South Africa. And now, and a bit told just say a branch no assigning a 3-year contract. South Africa. Yes. Na club na em tono em free across the football. Onye player has and a ton. In fact, so has player ko no ntimi mfa ne pe na the agent didn't to plane ticket my fan free kuro mu mfa ne nkɔ saa. Abuja? Yes, sir. Dia metia ne sɛ has for no say ekra omo platform no gina mu last season. There's a certain clause they want to activate. Na bia sika kakra abedi phobia for nsam. Mi wura mu so din ko fa wono mpanyimfo kakra so ewom se o da bi. We ne de ye amateur ayi nti no. Ni age no so anya young. And training and development compensation bia bencha branch no ebetimi akọ free. Goalkeeper Solomon Agbesi is on the verge of signing a 3-year deal. Nah. Oma unveli no. Okay, we one machine atade ni bia. Now you say has for no twen komo unveli na nka has for take action bi ni ade. But Abrante did Agbesi na so pe de e say wa wie bibia wo baba Ghana abeboa no ho. Na fi wa prepare akọ finally. Wow. No akọ chance akosi akan. E de ama team ni di the Stellenbosch. Obeko back no akosi akan de Stellenbosch for no. Ewo South Africa wa we. Eye enkomo kakra bu Japan. Yate ya betumi e de atodwa. E de ama yen ahwefo no. Sir, what you told say phobia a pull out of the top 4. Hearts of folk a pull out of the top 4. Nah. Has the entire pull out of the top 4 no. I'm say a simple matter say observe the cobra. Has them prepare you into another has a pull out of the top 4. Yeah. Yabana eba biti unko. We should pay example. Richard Pepe. Yam fa fellas no emfansi ani yanko. Yes, the original fella